Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amen. Kwam chedi ampo boss ro boss asebo mu ne amanyina abo nipa da sane sa wo seso. Wo de tumi ne ahode hye ne nsa se ne oba kyekyere asase so wo awurado be hyira so. Osuru be hyira nsa yi so. Na ne de be ya asomdwe. Osuru hyira so ye. Osuru hyira so. Asase ya nsa. Asase ya nsa. Ehum na mo nsani. Latama nsa o. Latama nsa. Aduana nsa. Oyoko nsa. Detu nsa. Agona nsa. Nton so mo nye bi no. E fra ba pa ne afra mu nyina. Latakwati nsa ni o. Pọnpọ nsa. Alemi nsa. Site nsa. Si asenta. Oboya obeje. Aya do akwase beje o. Alemi kofi beje. Obo asi beje. Site beje. Si asi beje. Pọnpọ. Wadawroma. Uje pe na do masuofra. Asuofra de ma bosompo abana. Bosompo abre. Bosompo abre. Bosompo abre beje nsa pe bi no. Yare frama. Nana nanu na ahia. Amane na mamre kwanso no yentimi ndidi nyamo yentimi nhia wo mre kwa monka ye ho obeje nsapa edu no na mo beka ye ho yesre nyansa ahoden nimdie tumi nhia a ye hia benkuma na ahia aye Osabarima Asiedu Akuapem otoso abiesa ono ane ne mpanyin aye benkumpem na ahia yesre nkwatenten nyansa ahoden ema wo se wo de betena benkum no wo de adi benkum so no ahwe benkuman ama na ye ama na to Akuapem na to Ghana man yesre nhira wo yesre adom nyansa nimdie sabi ya hia ye obi fa e obi tan ye ka no nko anka se ne abenkumfo ye no wo ye ne bi sa wontimi ye nti wo betoto obo de ato ye ntem de ntokọ basabasa beto ye ntem sa ni pa kono na sa de ne nko no so se ye tene nka na so obogwa na wo frɛ na obi sa no se lata na benkumfo nti na ohia ya na asem bi wo ho na mpanya aka sem se wo dan na ni kire pom a wo dan na ni a kire pom pomfo nsa kana ne se wo na ye na asomdwa aba manum ni pobusu afo de ya ne mu ban mo nsa kana mo na no kire pom o Nana machiame na makan bibi ache nananom. Sanya eye tituhene tituma ekane. Waso tiane se eye ohene Wontumi aye na ye ni mu no. Se tituma Mankrado a ono anso esa ye yoro ema eye beku. Nana ekrais wo tonchina ba wo meku an e siaso. Wa kan chinebu. Aba nsa asem ya se wo pasase. Wo be passe so ya this nyansem sabu wo be pa wa oni yansa wa wo da se on comment no ati na wa sa sati wo ka ba ma wo da me be pa ni e bi aka wa what to do when you say wo be kuma e na be tina se du be di wa friendship ohene Wontumi sabu tina wa ka go wo pa wa ma be pa e sa se ba ba ko ihe no wa bu wa hu chiri o kra wa e smash na adaka baako won abokwa a isi ni awon bote kumanya hane isi Nana Ohene Wontumi afira ne tuma tentim nti nana ehia na se nana tutuhene ende pani edna egwa egwa na nya acheme erikane nana principal wetien asopem awash nkuranshen so ode amayen de nas papa nia eka ho bia oye nhihye ya ewo ho yauda ebe on the 4th de ne betumpem 5th bedi ne ho fro kakara Friday fida 6 nimpompon so nen ji 6 no na afei ye jaw no kwankura na nhihye ya wo ho nen dwumadi beba so wo Mankrado mpanyini ne ayimfi animbo gwabo ne de ebeba so wo Presbyterian for park na so ayam memene da kwasida ye asori enim se na oyobi a
Odi Akutin wa asorimu papa president asorimu. Men's fellowship kra paying nti sada no ye kwasi da no je di say men's fellowship for the president for be kom papa emi achi no na ni joda so no de abusua atrase na ntutu ipa bi ye wo no atoto na yetwa eyi ne so ti me dana na mase mami Nana TuTu Hene sene o se eya yawda eda ya nimu ya o kina ukudai ade chen yawda wode nana refi ekura de aba na yare safo no enya kwan ahyase asa no yare enti yawda no de mpem se be ya oman benya kwan efida won atimi akọ won a wobekọ akọbọ ya ma no akọte waduru awsa no wanya kwan memene da ne mpompon so obeto ya so sara kosi mmere a wode ne bekọ akura a enu achi ade chinkwasi de sane se no ya sori panyin no ya men fellowship nti no ebekọ asori fu bedu mu akoten na ni joda no won atranse apra so apra fam na won atwa so kura nti hihye ya ewo ho ne ti nananom yensempa no ma shedding edusia breno epunade edusia gina wo gina hayi ye ma unkwa nkotrase ye Nana Ohene Wontumi ye ba boa me di hobio me ka se wo fa ngwan abi mra wo de aba Nana udu gban ba ko besen akọ tutu na uda ko ye mpusu amanyefa wawa ya ebeka wo hanu be ya mani ndamase huna hamsani latamansa benkumansa ukwapamansa tire busu basu ko rusma se ana mo samanfo musanio ana mo konwa munsani nana mpanya amakonya mo mpen musanio tutu mpanyfo munsani revered TuTu musanio Mankrado of Asiedu munsani o chiame Okoo eni mpon munsani o chiame amo munsani o ankobia edi munsani o chiame danso munsani o himia nima munsani na ya de ne munsani nana madawro ma mu ye nua na yakan mu nyina na mu ye fra ba ko ane afra mu nyina nana no ma ye TuTu revered mpanyin nyina madawro ma mu amadi kan ko munsani o munsani Mankrado akukasi unsani o unsani na Mankrado Wontumi unsani yewu nana no madawro ma se fra ba ko a ne afra mu nyina yenti ayar fra ma ye mu amde hye amuja no achi aye nana Mankrado Ohene Wontumi no ye TuTu Mankrado no anso ye Benkum Chiefs yewu nana no mama ya sa te ye na wiye yi se sebe okreso kwa akoto nchina ba no okwa no wakotwa kokoniwa ne senti mpanya atrase won susu ahihye bra wode besa ne yare no hwe kwa obetwa kokoniwa na ani ya kuru na ma na wu wa ba be ka ye ho na de abuoman no ne senti wore ba wo kura won sam ma national spentu ya yi mu pankan ya refre ahum na ham nsuwa ntare mbeje bi no wo TuTu mpanyimfo ni TuTu na red man mbeje bi nom aya na no Ohene Wontumi wasi kwanso ore beba mo nchen ore bayi yesre nyansa yesre odo yesre brakoye yesre tumi nimdie sabi aya tumi a wade sisi na mo tumi a sabi wade buoman e mo man kwaso ane ne yesre ade amaye mpanyimfo na akayen nso ayedi achi atoman no ane ne yesro na no Ohene Wontumi Nana Ohene Wontumi Osabarima no bejense ibinu adi kango kwa twatu adi kanfo wokọ bo amanepa sabi nyansa wom ni ayare kan se Ohene se yewuwu a wankasa kwakwada asumdwem sabi se wankasa wonkrabia Ohene kwada asumdwem Ohene eya wonkrabia kona kwada asumdwem na mo eya wonkrabia na se sabi wohuta anase wohi wonkwa no ma wadi ye ana yobi tan sabia yobi yaw ana watu hu kwan ama na abasa na enne abane se enne nwatwa kwabre ni kuntunkunu atwa hia de a Ohene
wodu akɔto mpanyin bɔ wɔn amane saa nipa ko no bɔne a woyɛ no na wɔamfrɛ wo na wɔansama wo na wɔameyi wo ano na sɛbe ɔyɛ wo sɛnea wotii saa nipa ko no bɔ wɔmfrɛ no sɛ wode pɔ kɛsim na sɛ wode bima ɔnsa mmra wɔnde bima adwembɔne a onyae na ɔde yɛ sɛnea woayɛ no ɔno nso ɔnka mpanyin pɔ mo ne yɛnte no nka